Yeah. Yɛde aseda ma obidobosi Nyankopɔn bɔle Nyankopɔn hwɛdi ampɔn dade anko nyame yɛnsa no mmara ne bɛmbɔneɛ ne din no akɛsɛ na dom nti anwummere yɛwɔ nkwa te ase anwurade bɛka sɛ agbɛle nkwa ɛwɔ hɔ anwummere ne din no aseda ɛnka tete atempɔn dwumadie na w'ani gu so a wohwɛ yɛn yie na onum abɔapa ho simanum ɛwɔ pie ha ɛnnɛ nyame de akyɛ yɛ wɔde akyɛ yɛ nti ɛna yɛde wo ntoa ɛwɔ wo pie wo borɔno mu wɔ adwuma mu wakyɛn mu sɛ anwummere yɛne mu ɛrebom na yɛsua deɛ ansa na no maame nna nyame ase ansa nansane ne yɛ ma woda nansane ne me pie no wopɛ meka kyerɛ wo a wotɔ kwan no brɛ me na maka kyerɛ na me adom wɔde yɛkɔ kakra sɛ bidi bɛsesam papa adu ne pie no te kakra bi sɛ wobɛtɔ no na sɛ woyɛ wobɛkye bia bi tɔ no sɛ yɛ asɛ foforɔ enti yɛda nyame ase paa ne yɛda efiafoɔ nyinaa nso ase mpaeɛ paa muhimgu yɛn soɔ no na menhyɛ da na wonhyira mo paa ɛne wɔn a ɛwɔ abɔnten adɔfo a ɛhi mpaeɛ ahodoɔ gu yɛn so nyinaa ɛka sɛ twɛdi ampo Nyankopɔn ɔnhyira mo nyinaa yɛda mo ase sɛ moma yɛhunu sɛ yɛawoda adu nyame nhyira mo paa ɛnnɛ ansa na ɛbɛbɛ dwumadie no soɔ no ɛkenkan sɛm a yɛgyina so ɛde di yɛn dwuma yi wei buru bɛka sɛ popular request ɛwɔ hɔ a ne binom aka kyerɛ sɛ yɛntim kakra enti fakyɛ mmɔberɛ a nnwom ɛnam ase a na menkenkan wɔ odiyifoɔ Jeremia nwoma no ti 16 patwo ti 9 yiyi mu 16 Jeremia nwoma no ti 9 yiyi mu ɛyɛ 16 sɛ Awurade sie nie monkɔgyina akwan so na monhwɛ na mommisa tete atempɔn no deɛ ɔkwampa no wɔ na momfa so ɛmmɔanya ɔhome ama mo kra nanso wɔ se yɛremfa so tom ɔmɔkɔtom no anka ho na sɛm wɔ obi ka wobɛhu sɛ nsɛm wɔde bɛka ho wɔ kyerɛ no ɛdɔɔso paa enti tete atempɔn dwumadeɛ ne wɔde gu a wohwɛ yɛn yie yɛka sɛ deɛ nanom de agya yɛn no ɛno a na yɛti akyire kakra sɛ ne mabɛdu saa aka no ɛkwan no mu ofu yɛnam saa kwan yi so ɛhugyam kakra amankyiri mamra na kwan no nduae na yɛtumi anante mu yɛmma yɛnahwɛfoɔ nyinaa atwo ma mɔde hyia pa yɛnim sɛ nyame adom mo ho yɛ sɛnea yɛn nso yɛ ho yɛ ɛwɔ biaeɛ a nyame hyɛ da na ɔnhyira mo sɛ ne ɔnom nyɛbɔ a wofi bɛn mu mfidie na mo ne yɛn mmom ɛsua deɛ ɛneɛ na frɛ wo nua na onua nso mbrɛ onua sɛ na onum anya abɔ safo kantankan ne ɔhɔpa agya Albert Kofi Adu asi nkonya twebɛ wɔ fidie no ho na anwummere yɛwɔ biribi ɛne wo ɛkyɛ ma mefa sa kwan so na yɛnhyia nana akwanten mɔkɔ duodo sama hena wo Asante Asokore ana wo yere maame gift ma mo adwo yɛnsɛ nyame adom mo ho yɛ na yɛntum ne kan kɔmmam ne yɛnkyia mo papa elder ɔtamne retired papa wo nso yɛma wo afinhyia pa yɛ ɔtie no mana ma nneɛma yɛn sɛ ɔman yɛmo adwo na metum ne kan kɔtɛ pa bronkom na menkyia nana kwadwo 9 nana yamawadwo afei tiwrehema afei nana amatiwa ɛne ahema no mo ɛmɛ mo hwɛ yɛ nyinaa ɛhyiakyia mo nyinaa yɛka sɛ dwumadie wobɛtumi aba abɛsɔ yɛn asene wobɛtumi abɛsɔ yɛn asene di yɛakyi ɛwɔ YouTube ɛwɔ FPN TV official
FPN TV official ewo YouTube na Facebook nso wodi achi o hosa FPN TV official na fa wadwenkyere etopro no so maye na ebredu a yebekenkan na edi ama ma me nkom baba nchen na me ma na dwe se ne ho tie na fe ye ne ba se su ho no me na ni enjo baba ya ba jo no wa jo ya ba jo na mo na mo tse ano ko kwati mesi mani o nyame o mani no toda na ne ba didi mani ba jo ne fie su ye mo ko de nyame ko pa fie fie nya se ke proper stage se bra na papa gudi wo me nya ko ide se fie ye de nyame se pa magiti ya mo wajo ena ma me ya je dunya ba wo je obaya wo so ya mo wajo gbe so America yo mamgre wo so ya mo wajo anure baba ni yasma da prono so ne se aden na kan bo yan so so atofuwo so aden ne so atofuwo so na atofuwo bra e de yen ya no na numre ye pese ye turu so go na ye tesem ne hwehwem kakran yan so atofuwo so yesra mo a de o chiro ni twi ma ye no ye video no ndimi nso twi ndia na o de bantene brofo e dia fra mo ba je yen ye bedu ba bi no mo bo se ya chiro twi krojin edi amawo ma yantia sofu Jacob odame yenuse nyame ado mo hoye baba na no kan wa yese no se ne jawo mu ne jawo se kan se ya so ne kan wa yese ne jawo yo ya ha boy bom jawa baba ya nyule da pro sini adenti na kan ho yanzu so to buwo so na to buwo bra e de anya yo eja se bi ka da wase nso me da wase baba bi ka eche ye tifu na eje wo so muni wa isi ne ho yo muna mo ma gbe no e ya kono yo na e ye de yo se kasa atofu no jira se e se bibi se mpofremu wo bibi ka mpofremu le se obi etu mpofremu se de se mpofremu wo de se obi o yare da ho de so o twa obi ti ya me amana oyo yare no da ho hwe ya de no ko to ni se ya me amana o twa obi na mpofremu wo no e na friend atofu wo se di owo mo no ho want to look on wangu what doesn't pass your hard logo not there perfume will autonomy there and a friend we won't perfume a friend out of I say at the fool a billy said lorry accidents sɛbi akwanhyia wo akwanhyia na te sɛ dua apu ye go kumo bi ɛno to fuwo okɔ ka no si na chi ne buku so a ɛno si atofuwo si atofuwo no ayi bebre ɛna ɛdan agu so no ɛso yɛ atofuwo asopɛ ɛno deɛ yɛ na nanu kyerɛ mu sɛ ɛno yɛ ɛsan yi o sɛ yɛ ɔbaako wɔ hɔ a ɛno deɛ wofiri mu a yɛn nsoso so nyɛ wayie bɛdeɛ dɛn dua gu soɔ deɛ yɛyɛ wayie deɛ dua kɔkasa wɔ afuo mu yɛyɛ wayie na mu deɛ ɔno a agye ne nkwa afiri ne nsam ɛti na mekyɛ sɛ atɔfuo no wanto no kwan wɔ bia yɛ atɔfuo mede mɛsɛ atɔfuo sɛ obi akɔtwitwa obi akono atɔfuo ɛbi atɔfuo nti owo bia deɛ ka sɛ akwansidi owo deɛ owo bia akwanhyia sɛ sɛ binu sɛ mekɔ aba na mekɔ yɛ aba ɛna mekɔ fom aba binu sɛ mekɔ aba na bia kɔkɔkɔm nti no nyinaa yɛ akwanhyia na no nyinaa gyina hɔ ma atɔfuo pofirimu deɛ ne mehunu no
yo papa adena ebi ye nsoso emu de ni bi na ye nsoso say the thing say anka kane no nkasa de ya ka say bibi atofuo bi aye sodo sodo no ewu a ya nsoso ne friend sodo no me ba mo wa kire mo yie na nsen sodo no ba bi o de nam no ma dwene moment me ho ase ti sodo no enso ehye we mu bi na mema wa yie no nko na wa boa en kakra ne ahwe sodo no nko se ne wono nso ni mponeti papa die wo so nyina no ebi wo mu a ya so ye ka ya so a ye nya yie kura ebi wo kura ya ne dawo se obi akosha konfo ye fa wo free bi na sia ye do ko si akosha konfo no aya atofu akosha konfo obi sha konfo a ye nya na yie ye ma so a ne de no ko asi atofu ena kabiti sɛ obi kɔ awɔ so na kofu ɛno so saa ɛso atɔfoɔ ɛno kora sɛ yɛdu bɛgyina sɛ kaa na akorokɔ yɛ a yɛdu bɛsi kɔɔtia yɛde adaka ahyia wɔ hɔ no a yɛde wokɔ ɛno na sɛ na meka da bia sɛ sɛ a yɛ nananom twa to hɔ ɛne yɛfa kwa bi so adadane ɛne nti no America sɛ wo bi ayi wo jadi ni nyina efra na nyimire pe se sem ni atofuo no senti ayo so atofuo no sosia da atofuo ne akwanhia wo obi a wato no kon awu ntem sosia da yo ana akwanhia wo no branzo ase ehie da mu menam obi akotwitwa me atofuo nanso eno de akohia nti yɛde da sie no yɛ na yie ɛna do no a akɔpa duro ana wɔhyɛ no honhoma ɛwuo deɛ ɛno so atɔfuo nanso ɔno deɛ ne yɛ nsoso so ɛna mekyɛ sɛ yɛnya mmɔ asodoɔ no so da bi yɛma asodoɔ no so nti yɛka atɔfuo a saa nneɛma nyinaa yɛ atɔfuo so sɛ atɔfuo na biblia ayɛ sɛ akwanhyia nti akwanhyia sase de tese obi ko afumu aba so ni so ko mo di aba abu ko eno ko na di abu ko eno ya tofu ana se akwanhyia atofu e don se akwanhyia eti sa atofu no ne akwanhyia no ya futu enu ti na ne ya kan nyina bom se owu bi ayewu eti obi wu a kane na atofu no de nyina be fra ayi ba Those ye hum atofu hum obu a ye to aton ko obu ba kwa ye be wa kwe se na bla ka te ne ma ahom na ko bia de wu enso ye atofu se be kai obi ahokyere ne asetrem kodadwenti bete na afa ahoma wasa ne obekono omu esa ho eno ye ba isi e ma no sisi a e ma so koliko esi eno ye ansu ya tofubo ana obi so a wo ko bram ne kutwitwa seka ansu feto kan na ewu bi a wo no ye aduro papa pe frelo tofo bio tofo dompe tofo dompe eno se no on ye bro enti do twitwa no oye tofo wu eti fa dompe di bi ke fa tofo dompe eti o sa no ko sa da ku twitwa nse so twitwa de ne so o ye tofo eti fa tofo se ni awoto tofo bio tofo dompe o na yi so fo na do no tumi dompe ne ya na kane se o sa da benya o tofo dompe aba no so ya sem eno ne bo nya sem kwetwa so ya sem ti kane na kasa na ale hu se akiri na ne bo no ye mpanifo ifo de ye no na fi o mu che da kututwa bi sha a she from na e yi do pe ne fa tofo bio fa tofo bio e fa tofo do dompe nti e twitwa no so ye tofo so tofo ti dia ibetimi aye fun se dia accident wo se dia sabe so ano so oko wanka ina ta we fuma pa kushia obo so anu nyum no o pa ko
kasa ne ma nyinaa gyina hɔ ma atɔfuo a ankasa nyame ba ya sanse kwa fa to wiye anka hyɛ da ɛsosɔ ba ya naka ikusi no so ɛdekɔ sampa sɛ ina no amu yɛ kalamse ɔkɔ akɔpɛ adwuma bɔ akɔdi ba ɔkɔ sɛ ne meti ne buru no so ɔyɛ tɔfo na ɛso so ebe buru yi mepɛ na yi ɛfɛ ne ɛkɔ akɔyɛ na yie sɛ kɔ ɔfa to wiye ɛyɛ pofre mu wo kyesɛ kɔ sɛ sɛ ɛni kwa sɛ saa so ɛsosɔ so papa na mimi sɛ ade nti na sɛ ɛwuo na nananom nsoso so de nti a wo sɛ ɛwuo ɛde wɔ ayie na yie de ɛfɛ so do na yie ne ɛfɛ no so do deɛ yɛ nsoso so no de ɛfɛ so do na papa sɛ so do ne deɛ yɛ yie na ayi tɔfuo ne deɛ ɛyɛ owuo de ɛfɛ so do na ɛyɛ yie yɛ ne ɛfɛ so do ɛna owuo no yɛ atɔfuo nti wu a na ɛyɛ wɔ yie sɛ wu yɛ anyɛ wɔ yie dabi meti ase yi wofa kɔni sɛ wobɛyɛ ma yi a sɛ mɛmpane nti woyɛ atɔfuo ɛna ɛkɔ afa so yɛ ɛna ɛno na ɛkɔ afa so yɛ ɛyɛ wɔn ayɛ no ɛna ɛyɛ wɔ no kɔ didi bi ato sɛ ɛsɛ ayie bi a yɛfa didi antoso na mo deɛ yɛde sodoɔ ɛbɛto nea yɛyɛ sɛ yɛ no sodoɔ te fɛ sodoɔ ayie na ɛfa sodoɔ papa ɛno ade nti na nananom ɛyɛ ne saa deɛ ti a nananom yɛ ne saa ne sɛ ankakane no owuo bi ɔyɛ a yɛ sodoɔ wuo no a na ka yɛ a yɛ nsosɔ so sosɔ a yɛ nsosɔ so sɛ yɛmpɛ sɛ saa nneɛma no aba no ebi sisa si bi mu yɛpɛrɛfoɔ adwene no ade biara sɛ eyi kama kora ɔbɔ ofie na wode kyɛ aduane no bi a ɔkɔ saba ɔwɔ dɛ nti bɛnfoɔ so doɔ no saa nneɛma wuo wɔte saa no yɛsosɔ so ɛtɔ wu paa na yɛkɔ sie no tɛntɛntɛn ame yɛsosɔ so sɛ saa nneɛma no ebi saa bɛ yɛnyɛ ma no nya kɔdɔ yɛnyɛ sɛdeɛ yɛkɔ yi na yɛayɛ no sodoɔ nti ne na kane no sodoɔ koraa yɛ akɛmfa kyɛnse so gyegye ayi ɔtoma so kɔkyɛ nti ewu aso dudu ha de obinya tum bia na da tum na wa da ho ko ambro bia kosi ase sodoɔ na wa ene sodoɔ ayie na ye bresu yeye enu na me che se ye ya de sodoɔ ni abefra ayie se ayie bia yeye so wo bia ye wo dia ayie bia so yeye na sodoɔ no de ye hyɛ da yeye kura papa na eni susuanso bia deɛ ti sɛ kane no na yɛ mpanyinfoɔ no deɛ nti a ne susɔ islam so no na osusuaso wɔ so sɛ ɔsusɔ so akɔyɛ na bibi yɛ wɔ ɔfa nti na ehu da so nti na sodoɔ no ne yɛfɛ ni aborɔ sɛ yɛ sodoɔ yɛ sodoɔ kɔsie pɛ ba pɛ no ano no na ɔbaa no titiri kora ne sɛ ɛdeɛ ne ma ɛyɛ no sodoɔ ne sɛ obi a ɔba amu da ɛhɔ na ka mepɛ sɛ ɛhɔ so sɛ ayie no ba nti na ma mede kyerɛ wɔ haw na ɛhɔ so mewɔ ha wɔ ho paa ɔba mu da na ɔba ɛde ka wu ɛsɛ sodoɔ saa sɛ ɔba wu no wɔyɛ susɔ sɛm afoforɔ ɛsɛ amu bio na ɛno papa mate ho mpani sɛm kakra sɛ na nka maame no gu so a ɔwɔ no ɛna ne ba no wu a nka yɛsɛ sodoɔ nti yɛnsosɔ no so na mu maame awoɔ nyini bi koraa maame anaa papa a ɔne maame bɔ mu ɛwoyɛ no baako ni hɔ bia nea wɔpere mu yi wɔde mfie aduonum mfie aduanan ɔno so koraa wɔbɛwo ma wɔpere mu ɛsɛ ɔyɛ sodoɔ ɛhɔ deɛ papa bɛsi na mɛnti ma mu ase ɛde ntia ne sɛ mpanyinfoɔ no ɛyɛ no sɛ ɔbɛwu dade a ɔbɛwu de a ɔhunu wuo pɛ ɔhunu wuo pɛ so na ɔbɛwu da a wonya hunu wuo da nti ɛma owuo no awerɛ hɔ ne hyɛ bebree nti ɔba a wɔgyere koraa sɛ ɔba no ɔba yɛ di ka ɔba awu wawo asɛn na ɔma no anyim na ɔba wu da a ɔba a ɔwu biara no yɛfa sodoɔ sɛne bɛyɛ a wɔnsosɔ so eyi na me ɔma no yɛ nipa sɛ ɔsisiɛ no na akɔ no sɛ ɛsɛ ɔba ma foforɔ sɛ mo bi nti papa yɛayɛ no sodoɔ ne mo fi omi edwuma wo awu bio de ɔsɛ wahu bi pɛ nti
nti ne kyerɛ sɛ ɔbɛwuo pɛ asa na ɛtumi ayɛ n'ayi asɛm yi mentumi ho ase o papa de me kɔ sukuu kakra yɛsua deɛ no na yɛsua no kakra do hu papa de me kɔ sukuu ɔde me kɔ sukuu na anwummere masi nkiti sɛ mesua deɛ mesua deɛ nti ma memfa nwom kakra ma wo na daadaa ho kakra na ne wapa mpɛ nsuo kakra mfa ne mene mu na ne mene mu awɔ yɛhwɛ deɛ nti a nananom ɛnsosɔ atɔfowuo ɛso atɔfowuo nti me nsia wɔtoro ade nti nananom nsosɔ atɔfowuo ɛfuru wɔde gyina tom ɛsosɔ dufunu so funu emu yan sɔrɔ so ne na yie deɛ o sɔrɔ so yo yɛma wakɔ aba ɛde ba FPN online TV so dwumadi a wɔde gu so a wohwɛ ɛyɛ tete atempɔn yɛka sɛ dwumadi yɛ wɔde biara na onum nyabɔ a ɛna yɛba wakwan mu na yɛne wobɛbom na yɛsua deɛ ɛnɛ yɛhwɛ ade nti na kankoɔ yɛnsosɔ atɔfowuo ɛsoɔ wɔde bɛka suicide ɛsɛ borɔfo no deɛ ɛyiri gyina hɔ ntɛm na twi no deɛ ɛba mu a ɛwɔ nkora bata ahorow bebree borɔfo deɛ wɔka no nyinaa bom na twi no deɛ ɔba a obiara gyina ne baabi baako na ɛno na ɛnwere mɛpɛmpɛm papa ma yɛ oyiyi nsɛm bi wɔ mu aba biribi wɔ mu a mɛmɛntɛmɛ ho ase nti nwummerɛ yɛ nyinaa yɛsua deɛ yɛwiere na biribi wɔ mu a wɔnte ho ase na mɛmɛntɛmɛ ho aseɛ no a na yɛ nyinaa yɛnya nti aseɛ no yɛhu sɛnti a nananom ɛnsosɔ atɔfowuo so wɔabobɔ atɔfowuo so akyerɛ yɛn deɛ wanto no kɔn ɛnwu ebi ayɛ atɔfowuo na deɛ nananom nsosɔ so koraa ɛyɛ deɛ ɔno a agye ne nkwa afiri ne nsɛm deɛ ɔno a boapayɔ ɔno agye ne nkwa afiri ne nsɛm ɔnomaduro ɔsɛn ne ho ahoma ɔno a de sika wowɔ ne ho ɛkum ne ho ɛna nea wafa nyinsɛn a ɔrekɔwo na wansan mafi ɔno nso nananom ɛnsoso so koraa ɛndeɛ yɛyei koraa yɛnyim yei yɛhunahuna yɛde wobɛgyina kootia ɛnɛ da page aba ɛsɛ sɛ de kɔhyɛ page mu nka da no a ne de wobɛgyina kootia na yɛde wadaka ahyia wɔ kootia hɔ a na yɛde wɔtom yɛmfa wo nwoma fie koraa ɛno deɛ na bɛtena nananom ase sɛ bɛyɛ a ebi nsan nsi bio nti na mete aseɛ na deɛ mente me ho ase yɛ nea maame ne papa abɔ mu awo ɛba ɔmo banwu da bi a papa no awu maame awu badeɛ papa ne kan amammerɛ mu wɔ mu nti mebisa ne ho asɛm amammerɛ wɔ mu no saa amammerɛ no so yɛyɛ ma hwan na nipa no ɔbɛdi mfeɛ aduanan na ɔno nso abɛwo mba na wɔpiri mu ase ɔma bɛda so te ase ɔma bɛnwu da nti ɔyɛ sodoɔ ɛno deɛ mentɛm ho ase nti fa ɔdwe nkyerɛ bra na bɛkyerɛ yɛn na yɛn nso yɛn nyinaa yɛmmom na yɛnsua biribi anwummerɛ papa sodoɔ deɛ a wokan deɛ ne ba ɛnwu da deɛ papa akwasi menka ɛne ne yere ama so awo mma sɛ ɔmukusu wɔ no deɛ nanka mema dwene yɛ me sɛ nka ɔmukusu wɔ ne ɛsɛ yɛnsoso so sɛ bɛyɛ a maame no bɛtumi asan awo bio na wo nso wode makɔ sukuu kwan foforɔ so yɛsua deɛ enti papa yi ɛne maame yɛbɔ mu ɛwo ba no baako ni hɔ sobo nso yɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ wɔ sɛ yɛkɔkora a yɛkye maame ne papa si hɔ ɛtena sɛ mpamkyɛ hɔ na yɛka wɔn ano baako ni hɔ baako pɛ na wɔka na yɛka na no amammerɛ ne di mu ewie pɛ yɛ ɛno deɛ ɛmfa ho kyɛ obi awu na baako te ase baako ate ase ne ma ne deɛ ɔne ɔte ase nyinaa nti ɔno deɛ ɔwu kɔ a deɛ ɔte ase no ɔno sɛ bɛnwu da nti ɔno deɛ ɛyɛ amammerɛ no de ma sɛ yɛ amammerɛ de ma ɔde ɔte ase kane no agya asɛ yɛn mpanimfoɔ no ankasa a yɛbɛto hɔ yɛbibi ka sɛ no yɛ bosom ɛnyɛ no ano no na yɛ bosom ne mu nsɛm yi bɛka no
ya na ebi ekura tumi we ankasa na so do na ankasa ba BBC eti o to de eso toto na me ko asem papa ka mayo bona yem pani fo no ye bibia tie no yem pani fo no se tia bisa ni asem tia bisa ni asem na mi huru bi da mi ti bi da na ya wo ncha ni so se wo huru bi ko o be ti bi pe se wo de wo wa ke se si am no ka se agro bro mo ti se si ha wo nyini ya wo se sa se wo ko bisa ba wo mu sa so wa anti wa misa ene wo de nyini wa misa so wo mu wo misa wo se o imbara fi o friend to ka pe no se mi ti bi da mi huru bi da no ya wo ncha ni na wo a cha dia wo ti bi da kwa di ya bate embedi fo wo gidie wo tete ene ma bia no mo ye ba kwa me ka to se what o ba what ya na se wo de wo mu bi da ya what se obi bia o ma wu bo wa na le ba wu o wa de ba wu afi o to so na no o kwa ye twa na so mamachi what is that mamachi ti bi da no bi da no machi pa na bia wo mu se no correct na me hu obi nso a o buka kire me se sei ne si ye ntie o wo no ba ye no asenso e de man yo wu ye no eno na wo sa de ba ye so no bi ani e belimanya hu one ti so bi belimanya hu machi na belimanya so hu wo ti ye na bi wo me hu no eti gidi kan na pelefo no gidi bi o mu di ka se enya bo tumo ne mum o mu gidi bi o mu di ka se eti akona ye o mu agia gidi se ni pa no wu akwa wo sa ba sa na no akanfo ada de o mu adena eti se ni pa yi e o mu wu di mu wu na ko no wo wa ne se de bia na fa so betete ma mi e be twa wo ne eti nipa no twa na so no dia na e hu se penifo dia no kayo enyom na ku twa na so wo ya fimu dabi anam na ku twa anam ma doctor go bebe na me se o mu ya samu wo papa eti bo ko bo no no na saba papa na eno ahedi o fa me so say what TV that will be that what TV how be there ya ko mani ngede enye juma so no gonya so na no edubrum ma ayesa me say we are go so na ko ma bo so na ko fa yo ni say ba to be so nya no onyo no eti wo mu didi bi o mu de ye niam na ejiri ti sa tofu we me subuo no BBC the very have a chira obete BBC eti na este de yesu so ye ma no ko saso bi uma obi ada le baru na oyi ogo wa na kwa wi o ni akase ni ai kokuru ko ya chene se da bi sabe se bi ti be bi ya so bi ye first of all owu ayen so first of all ti first aso do ni ifi ono na owu akasa eye wanyi ni na wo confess na wa ya dia na owu wadada hono na yi no na nei enu se owo na kasa re fide adoso nti wo ko utu kwa na kunya accident na baba na ya ka ayi no ya yi wo yi ro ka fide ya yi wo yi kasa na menye na aye atofu ene yi ma se gbe o se ni die ya nye ne fa nye na yi ani agya tum ha yi de ka wuri na ba ya hwi ese enka unya kwanchia kura enka no kura nso enka no kura nso yenso so nye kwasi a uba ya ane bi adaka ne kwa nenne amasika wo ho nti na bibia so na yenye ne ma bibrimi ne penefo no mo hye se ye we na ye ka ayi se penefo nsa kwa edi gu nsa no ese eno ayempa ya oyi enti penefo asem wa ka de to no no emu odu na aye adwuma so enti BBC enti na yese sa yenye so do yesu soso bio ti owo bia yesu soso enye na yiye no ye fresh do owo bia yesu soso enye na ye fresh do se no kwasem se obi akosha komfo no obi ene sese kura no makwan obi a wacha komfo be na yi papa eno die minum bro no kura omba makwan eno die ase eno die obi ani wo ho se yiye ne die obi ayi obi ehu se obi ono aje ne kwapure ne zam na
ye ko han gunya be gu ho ko pam biria be gu ho be da no chem akosie eno de besi na yi bi a bi betumi asi baabi me do no no so akonsia de ne de eno de do na apa ne se eno de nyo no a esan na ko san no nti esan no de ye na yi a odi se ye na yi tene yi bi afi mu a ye de be ka ayi ka dua bu uko fina se dua bu bo dua bi su dua abu ani akofa ni na be fi e ba ya ne de na tore ko ni ko fi e to fu dua bu ko ya papa na me ni pi sa de be yin fi du mi ru dia ne fi du mi ru de sa be na me nya ni ko ma bi ko efu no kwa anwa sa bi tifu ena okọ efu mu ho ya hwe kwanya wo mma omo ko do wona ma me no ewuda omo sina obon konkon ewa ya no kura no nkopa no bae no nkopa no ana ade chi ya no bushi nkopa no ba na biasa omo le to ade chi ya no bushi oye tofo bebi oya bebi ida ewu na kofa asu no oye tofo tofu ni na ya no pese kanen le o abanti efi obi akọ toilet ne do ne bu na akọ toilet ya bu yi ya ho ho de akọ se se ko ina yi David no o you dey dey go se wa to wa hey papa o ko pass mo mi kuro ma se bi si yo e ma ja nai na bi dia dia sam so sa ayemre ni pa mienu akoto so na ba ko ni mu odu ka no ko ti aso ni pa ni san yina sim na nyame adom omu timi pie na omu pie obi abani ya njire bi o mi na do mo tire oyomu ensure da agona koti a ho no esene fa yo so esene fa ye ho kakra ro mi ne san yina do mo tire nsuo no ena di ohia o mo ko ba amane ne o mo de sapone hia wo to o mo nsuo no mo ho ko dare yansan na do mo ba pie ese nyame na de chewo na umu ya na mana na kwara kan ntubu ya na sa bi sa wo e ni be ese no so ya to bubu ma so ama se se ko to aso so ama se che fini kun lo asa yi jo so enti na mpanfo no wo nyema bia no mu gina so de ye wo nyema bibi bia no so bia no so esikwa se ka se we eda we da bone e de da no kwa koye da bone BBC le so sa da no ye da bone e da tu so sa de we ye da bone e ti sa da na ye da bone da BBC e ni na be hwe ni na de abamu sa sa de BBC ti na fa wi da bone na nyina ye da na da ti da we kwa koye da bone es BBC ma bone BBC sa da no aye da bone ti se da wo so ti on mi e da bia asem ba beto no aboni beto no se da na le boni ama adana me konka me se nyame a adana ko ye me na we ku e da boni ama to na ka da na wo ku je kra to ye baba so re se wo ayo da boni a mentam kase ba ko wo wiase ada ye de mampani da kufo ese ko na so yo sada no asem bi to me nsa da no jo ya ko ya da boni me da dem abosu me niensa me mure intimi vida se o bia o ka sa da na ka sa da no na da na ka yo Ghana for pase ye de ye hwan de me duru ha na o ka se grogu we mo ka me ya etina e ban fo expect de bi to ho ya ye wu ne papra me fofi da kwa ne da fofi ke shet ni ni pa na ira e fofi na abeka so be ka because for no wo ne be dia na mu jidi egum ne so ne eya duma de kana ina na etiase awu ko bi ato en okom na wo ko na wato ne ko ti asem yi wo akoko wato ne okom ne ko se na odaso no de ko se du yi ana o ofa se kai na da ko twe se wo ji ben ben ko se nyina se ka na wo bi twa wuti awu ko te kasa se wo awu ko te kasa on te kasa ko ben ko se nyina
ɛsɛ mu wɔ nneɛma bi a wɔn di di a wɔn de yɛ adwuma no yɛ kosua no sika atwa akɔ n'akyi ɔbɛbɔ nkosua du mmienu no nyinaa sɛ mbɛnɛfo yi sɛ mo kɛkɛkɛ ɛma sise akɔ no wɔte yana ɛyɛ asɛm o ɔte wobɛbɔ nkosua no wɔsɛɛ no ɛde nkosua de mu ano ɔda so wɔsɛɛ no nkosua wo de sɛ woda no ɔmo bɔ ne nyinaa wo sika no de atwi akyi kɔnɔ wiyɛ ne de twa ɔkɔ nso sɛ ɔte kasa ɔkyɛ sɛ ɔbɛbɔ nkosua no nyinaa ɛnfo ya me eti bibi esi kane no a na eyi hunti na ɛfa saa ne ma nyina asodoɔ ɛka bi anim na so fi ɛde kɔ abɛtena ase asɛ nana ɔka no na maame a ne bawu no ne papa no na mo friend fufuo kɔmiti wa ɛyi ɔba de efu akɔbene ana birisi na o deɛ sudonti efu fufuo na yafufu ɛtɔ bi abayerɛ tɔ ne kusua ɛyɛ amemere na yɛde aka wano sɛ ne yɛaka nsɛm gu so yɛbɔ mpa yɛ gu so sɛ saa werɛ ho sematu yi ebi so ɛntu bio sɛ wɔfra wo ɔmmɔ bra na fodo yi ne akeka nsɛm ɛde kusua no ɛde aka wano na yɛsi yɛtwa so na bɔkɔɔ yɛka nso a yɛ adwuma kyɛ sɛ ano a nanam ɛka wɔn koraa nso ɛno nso yɛde sere biribi ama wo sɛ nyɛ sɛ yɛde mɔ kusua na ɛno bio wɔn mu nsɛm bi wɔn ka asɛ yɛde kusua no ama wo bɔ mpae ma wo sɛ nea ayɛyɛdeɛ a ato wo no ebi ansan amɛto wo bio nti yɛbɔ mpaeɛ ma deɛ wɔkɔ no deɛ ɔnkɔ kosɛkosɛkosɛ oyi ne dwuma na wɔkɔ nyame de ne baeɛ ɔsɛ wɔmɛsra ma bɛ naasa na wɔkɔ nti mamfa hyɛ no yɛ mu nyame na ɔde no baeɛ no sɛ naasa pɛ na ɔbɛdi ɛna ɔkɔ ɛno nti na ɛsɛ nyi kwa sɛ ɛtena so so ɔkɔ ama no nkɔ nti na ɛsɛ ɔwu kora wo sɛ wodidi na deɛ nyame kama no mɔdidi ne mɔyi awerɛhɔ nyinaa obi awerɛhɔ nti ɔtumi di ne mmɔdi wei ma ɔde a nyama ɔkɔ asɛ afidie wotumi didi nti sɛ yɛyi w'adwene afiri yaw no ato wo so na wɔba ɛno deɛ de ka wɔ no yɛtumi yi yaw bere ne bɛtirim yaw yi ɛka akoma wɔnhyɛ de mu ano na ahokeka ne anigye ba nkora na wode bɛgye adeɛ yɛdi yɛte sɛ sika ko atwa wo ne bogya ba ne bi ka kyerɛ sɛ kosɛ koraa na ɛyaw no so ɛka biribi akyerɛ wo ɛyaw no so kye nsu bi ayiwa na wotɛ na ma no o kosɛ bie o kura no bó sɛ ɛyaw no na ɛso te sɛ awɛ kyekyere fi nipa no te bi a yɛba a yɛkasa sɛ na wɔwura firi nneɛma atoo no ti ɛde oto a na yɛma mpanimfoɔ paa aba bɛka nsɛm de akyekyere wo werɛ yɛkyekyere wo werɛ a ɛkyɛ sɛ ɛgya biribi ama akɔ na afiri wɔkɔ yi fufuo no atwa bi hɔ na fa akɔɔfoɔ yɛsɛ yɛdware wo kra papa asɛm a yɛka yi ababaa bi a makyiri mma mmiɛnsa na anan ne wo baako na ɔmo anware ɛna ɔne aberanteɛ foforɔ nso ɛkɔware ɛte hɔ na ababaa yi firi mu ɔwɔ mma mmaayewa mmienu ɛna fie hɔ obiara gyimi nka nkyerɛ wɔn mo sɛ ɔmo maame afiri mu na yɛ anwummerɛ bɛyɛ ɛkɔbɔ nɔɔ mmiɛnsa mu kata mo sɛ mesrɛ mo amo obiara nsu wɔ fie hɔ wɔn ni ama mmra ebi duro no sɛ asɛm bi meka kyerɛ nkɔla na bi a ɔmo nna nti meka kyerɛ wɔfa sɛ ma ɔmmɔ so ɔnyere ne ho nhyɛ ne ho na ɔnna ma deɛ nkyɛ papa no so yere ne ho hyɛ ne ho aberanteɛ no kora nso afiri mu ɔno nso sɛ firi gyim sesei na adeɛ kyɛn nɔpa mekɔɔ fie hɔ ɔma no bɔ mehu ɔmo no a na bibi ayɛ me na nso daabi nkane sɛ bɛrima no ma dura no no ka me sisi suɔ na me ɔmudi nkɔmmisa sɛ na ɔmakɔhwɛ ɔ maame nansa ɛwɔ gyi sɛ mokɔhwɛ maame na na wode sɛn ɔmo ne me bɔbɔ nkɔmmɔ a ɛbisa sɛ na wonya ha nwa bɛkɔ ɔsɛ yɛbɛkɔ na sɛ bɛyɛ dɛ na wɔkɔ heaven kwa mefa sɛ ɔbɛsɛ nkɔla no yie no asɛm no ɛntene aso ɛsɛ yɛka kyerɛ wɔ mu a
also ni se wu ansa na up heaven am se sa am se timu ni se mu botimi ewu am se anyi botimi ewu am se ne mama di kan heaven papa ka tro be sima bienu be hwe branko le chagum ko bi ko heaven attention am se mu nya ho mo be sima biasa na omo ni bo mo so na mo ko dan kwa so enkola on ko dan kwa so enti yawo no kwanya ebe fa so ano na mo no be ma yawo no kakra papa na sa atohuwe na yo beso bisa na de no na ko mo bisa o asande ko suban akan ko suban bribia ye nya bribi de shem ye de bo dum ni adan sa atohuwe na ebi wu mu a ye du ba ye san so se we de e ye du e adan ti we de e so so be ye ana aje si no nko ade e si e atohuwo de tese ye ka se atofo se e go fumbi ye atofo and then some I know what did my have for only was a jubo atofo dia atofo ne je se lipa na one ton kon abufu machi eti ene hu se ya ka se tofu a se ni nyina nanka ye zumbia so sa passe odu ho ma na otidem e kuba ku trasu one ye mai ku dem na kai ku chifa wo na so ya tofu so leso so ne ye dini na be ka owie ho ya kakane pa ye nanano penso de na sa ne nyina ye atofu obi a want to no ko anu ya ma ya tofu ne yi ma say accident ne se we say isu afobia amo so ka say ni pa isu afobia yi na some fan ko free ya na ke ada ka dia ko isu afobia ama koko yi ne ba kwa sani a isu asi afa no na yi ne amanso ya ko kete chi boko papa na sabe no na aposifo asem asenhye da nim papa na eni aposifo ne aban asem yi enya no na ama azi atopo yi ase ye dan mu esoso yi me gis eja se de okan be bam bi sa me ye kan na position dey no sa ye bo every tough BBC sa na ye bo ohen na bodawu ye simu yesu ni abusi ayiso sikune so abranti yes ni akokofo di bana walu yo no dead na ba ntedin papa ilifie ni ko lifie bana na mo do sa na ma kwa ne akoda kwa position dey ni ya di buko no ye obi na ko bu ya ko na se say na ayi sane me yana position for buy ene se yentu obasi ni hwehwem se obi na koye sa na ana ma tintintin ade se ba so dia let us say principal ne ya makaba akaba nya akaba de yentu fu ana ka ho ne betua to say obi mpanya accident ba se de koye si hwehwem na se te ma akaba ayi esu aye di eduaka de ba dia mo be fa wo nyina ka tofu wo yenyi tofu so do no ne fa nan ka ye yi ana ma yi na yi bi sa ka wi me anan ke fa ka ti se na wo ka se ene aba se no principal ase no ri pa ko to nsu e ko yi ne ba se konko papa de hunu to on ma do no ko wuri no to nsu onu ego no ko wuri no to nsu ko ya wo nyina tete enti amma se wo ko papa no na ko ye yi ma ko she fridge mu na kakra ka ba te bi se
saa de bibi ko abusua bi obi su ni hɔ ma ɛka ɔdɔ obi fa ma pia saa de ne mo me ye na yie na ta se na ayɛ tutu ne ayɛ na yie ne bi nyina bɛ ka ayie no nti ama sodoɔ no pii ɛso aka eti ne sodoɔ paa ye take the sodoɔ paa ɛne ɛbɛwo ka sɛ wahyɛ akɔmfo ɛna wakɔ awɔ so ɛna awɔ so kura no wakɔ awɔ so no kura ne kura no yɛde bɔ ɛhyɛ firiji bɛ yɛrɛ yi ne kura so ɛno so ɔmo sesɛm o ne kura no ɔmo sesɛm sese me hwɛ so ne yɛ sɛ ɔhyɛ firiji ɔkɔ wo na yɛ si ayɛ asɛm ɔhyɛ firiji sisi abɔ yɛsi ɛnɛ egye sɛ ɔbɛyɛ no ho agye ansa na ɛma kwa mi akɔsi sika so na ɔhyɛ hɔ asɛm o ane na kawia nso sɔtɔ ntɛm na ko sie no ka ɛyɛ fufuo wɔkɔhyɛ hɔ nom abɛ sisi abɛ osuma ɛsɛ yɛ o ba awoyɛ sudo nye yie so o kɔpɛ ɛho canopy ne nkonnwa na sɛ sɛ adɔfo no bɛ wɔ ama wo ka no o tu etuatua bi a nsa ne mɛ na ama sodo pii yada no akɔyɛ ka wɔ akyi yo yahwefo ɛnɛ nea yɛhwɛ ɛyɛ akamfo owu a yɛnsosofoɔ ɛno na yɛdi mu nkɔmmɔ yi na asɛ mu ntiaseɛ no ɛɛdene nti nnɛ bɛto saa bere obiara mfa anadwe nkyerɛ anaa menim sɛ mɛmafidie no ɛtwa no ho nti menim sɛ msi a ebi aba wo deɛ no so a mɛmɛdeɛ no ne network ne nyɛ ɛtwa no ho ewiem saa nti yɛhunu nea ɛyɛ yɛka atɔkowu a deɛ wɔgya ka akwanhyia deɛ dua kasa no deɛ wɔkɔwo a wamba na ebi wɔ hɔ a yɛnsosɔ so nti yɛnsosɔ no so no ho asɛm na yɛhwɛ yɛbɛhunu no agye sɛ yɛhunu hyɛ dɛm sɛ wei deɛ yɛtumi ɛyɛ ne bibi kwan foforɔ bi so na wɛdeɛ nti bɛsi nne yi de ɔno ara pɛ aduru aka n'ano afa ahoma sɛn ne mene na wɔwuo deɛ bɛsi nnɛ nananom nsoso so ɛne bɛsi nnɛ ɛne deɛ ɔnya ka akwanhyia deɛ obi akɔtwitwa no ne deɛ ɛyɛ akwanhyia biara deɛ ɛno deɛ nananom ɛsi nkonnwa ɛyɛ yie ma ɛyɛ yie yo adwenkyɛ kakra bi ɛwɔ ha ma memfa ɛmfa mu ansa na masan ba mapa hɔ na yɛasɔre nkonnwa so deɛ ɔdi kan ɛyɛ fancy fancy asɛm no sɛ menim sɛ ɛnɛ na woka no saa berɛ no wobisa sɛ na ɛyɛ nhwehwɛmu hu sɛ nipa no ɔno ara na ɛyɛ saa na obi na hyɛ no ma ɔkɔ sɛ na bibisa wo sɛ ɛnyɛ ahohom bi na epiapia ho ɛnɛ deɛ saa berɛ na papa ka sɛ na polisi sɛm ne dɔkta sɛm no na nɔɔso saa nti yɛnyɛ hu no yɛ sɛ yɛ obi na ɛde wokɔ sɛ wo sɛ yɛ waa wo ɛne yɛyɛ hu sɛ ahoma sɛ ɔmo ne deɛ ɛneɛ nananom menim sɛ saa berɛ na ɔmo ɛpɛ elusɛm no deɛ bi a obetumi akɔpɛ akyire ɔkɔpɛ akyire koraa na yɛsi wawie nti ɛno deɛ na saa berɛ no yɛnni nhwɛmu biara bɛyɛ te sɛ neɛ nnɛ yɛyɛ nti yɛka sɛ ama sodoɔ yie no bebree wɔ hɔ a yɛadan no abɛyɛ no yipa ama ayɛ yie no so wotu mbarima nso tete mpanin no deɛ na tete mpanin no deɛ na ɔmo wɔ nimdeɛ paa na mpanimfoɔ no ɔmo nimdeɛ ɛnɛ yɛ sɛ yɛyɛ ne ateɛ no yɛyɛ ne tie na ɛpia yɛn kɔ asɛm a ɔdo ntɛntɛntɛntɛntɛntɛntɛntɛn kɔne yɛn ti yanom ansosɔsoɔ no na ɔmo gyidi ma ɔmo gyidi no nso ɛyɛ adwuma ɛyɛ adwuma ɛnɛ yɛ sɛ yesu nti no so ɔno a wɔka yesu nti no yesu na wɔka n'asɛm koraa nso ɔni no ɛna ɔde ne ho ahyɛ ne mu yie ɛna nananom adeɛ no nso a wɔdi so nti wayɛ tentewuro nti mpanama bɛpɛ wakɔ ntɛntɛntɛntɛm koraa kaase media hɔ nso sɛ ɔmayɛadwo ɛbaatwɔ agye wo so ɛna ɔsan baabi no ɔse
Say Ubi Akosha and Homa, Baba, where the woman anyway. Ubi Yasena Homa. If you really say, where the new one is sent home, and you've been there, a cool rock pound was on a minute. And also, the best was why in a year, but my for we see them we are now where you are now, I'm saying I can't be out. Ever said, oh, no, somebody was a Macassia. Rosalind 99 was a an idiot. Sicko. Bushano, it me Gushir is Anna. The yellow Congress Cassianonia. You go over here, you know, was I to cut Buru. Yes, I'm winning in Anna. Yes, not so sure. And when Benano, Maria Cano, Benano and Benano, and he. Whether none of them was it, shit, Sikendi, or Slikakara, Munashi. There you know, cry, or is like a classic was it. Up your possible. A year, you say, yeah, because you. A year, you know. That one also, your brother. Actually, sent here, hey, a can ye, bump and pass. Papa, dear, we be saying, boy, that is it. Say, be a coil, wash up for I know, send if you shoot more. Then you're not a sham. Ubina, I couldn't know Nasa. I have to go. At a full year, no, so who is a yes, so a Suduana, and no, so that is it. Asana, Crano, Ubi Shako for Crackle. Ready, but Ubi Shako. Now, then, of ya, because a question. Why, your papa or your Bolivia, your question, one of us who we are to Obiako akoya dem say awudifo abeli wetima afọ akwambia so na so bia ba beto no ene yehu na baba ye o say die na no brazil ya gana ye no na ye brazil say the rosary ye kan ye ko ya ko bosu ene adoptafo ene aposifo abahwehwe ehwe ye husa man de so no mara die na so eye obi na achinsa no kon akunu na odi ahoma na bas abesen na besen ho tsenia nipa no na agene ko ti hwehwemu mehu ni sade a aka nyese sene mpenifo ne dia yenso so na so hwehwemu se obi na be ne dia se obi na dia wu ne dia enye we fan ko ye free yesen yesen no ya no me jama ko ye esen bi na to ti hwehwemu mehu ni sade a o pa bit ba ye na ye. Okay, now, send him na which way you don't come to Trinidad. You will say, what's some inquiry? A musua, a casana, my dear family fee. The family fee could say, Wakosha comfort, so in the shell, I comfort, so be they see Nakukuna. Come on, in fact, your family fee, a musua, your family fee. It's in a good class, so Sunday money, dear. Yes, so. It is also a friend of Sodor. Who I am so the friends of war. Yo, Papa Medasi. A raccination, no say, would be a wunkwasi woo. See ye, no. That's no one. Our money, I know using anything. Who be wunkwasi woo, is you know, kwasi. And all this year, it was your anchor near Candy and Catsa. Then I was so no. I know. He doesn't do money, you'll be able to know. There will be a year who know what's a year. Then I was so no. I'm on one to go up my soul and said, made a Jim and quite every museum.
okay. Sikani bi a wo sika. Eso ne bi ha. Ama sikani wo sika. No ko ha akonfo na ni. O ya be se na atofu so do. So ko so mo asha the next person. The person ni bi dia ye correct. Na de ba ma enye. Oh. Na de yiri twafa na. Oh. Atete. We ke na yi. Genye. That's one is sika we see feel what the car sit no. The you feel no mo e ko share free. And you hear point. So talk away so. I said never go cause we go say word. So and then ya telling you na it is so no the aye ne papa. Naka o man na kasa no e chiwade en fa mama mu di en fa ma on fa sa chiwade mama di kurumu kwa o hira makwai katete pa na o kuro no man no o hira no ne badifo no makwai masase ma ye fa be kurumu kura ntine ye mra ye bisu etino no bi asu tie ha rozmeji kasa bi o se se obi ewu asofu so mo ko ho na se nyum ko ho eye o sha ko se ni pa no yesie no bi sa anti nananom mo bosom ntimi em na hite somebody ntire nananom mo hu se asemi se bredi se na woni already maka se na ebinum hwehwe mu ma ohun kura wo sie na wie ya o ya mo anye na yie bibia no aboka baka kire nananom ko so na nye hu nsem ya nyintum uko Asia baby dia hu nsem omo won court ho a omo di na ye idea hu nsem no ye fa nya die ndi wo de bakora ya ti ne mum ye nyintum na onye si na wie dia ya si na wie ana rasa ji zabe se ojidi bi ase bibi sisa ehwehwem ehunu ne efuri ho die na ikase tete na nanum ni sa bra na sa akandi ya onbe sa hwehwem no na yenye bra yiri die ye hu se wa kwa na mmani kura wa na dia se ho kura emra emakwan se yenko papa yo ni hu se mpapa se papa hu se wa no madu na wa no na kwa mo fa no ko anu ko en papa no ya bajiska ani akopo na no jo akusia no ya bajiska akusia o de yi ka bo mo ba se wa mi ha ya ye jina ho na ka bo ya sa no ko se yenko pa na akwala ye bie ni yem papa ka ni bi na akwase ni yem na se ya papa na udi we ya bie ni yem apam no ba heart bi nti sa na ma mu so anya mu so nya mboduma muska so ya se bo mboduma so ya ana Ross Nation baby na wasiria ana wasabe sikapure asari ya wokan yo no sikapure no nti pulubu ha lishe ba 18 se adwumadumo mempani ko ya joso ya lishe ana wasabe baby na wasiria sabe você nanka o pese obusa asemu ba jo wasabe busa no wole to se sie ya ebeyira yenya tipacho wa ma mema ahoma na papa soma ye se sie ye ye bere aso aye soro nti se oho ya hale to so dia ye betwa to ho ba ye ntimi nyi ano se sie emma odomdom ya ti wole fa to soma ye fa to soma ye san ya soro ye betwa to ho ne nyame adoma bere pam ye ano ama papa bebia Ebenezer abo ya bedru ni sani mpanya kasa no ma wo che soro wo jibo kwan no so wo sabi wi abubo no ya sore afusem kakara wo no mu a wo ne beto kam na be adofo apese wo che ya wo no so wo de aka ho ama no se mi da se du kwa ne ka no yesu an du kwa fere so do ene atofuo no obi pokura nti du kwa da so wo bia tu ne fuki then the church mu atofuo so me wo mu tena me ka no e kwa ne de mofu papa ebujam nti ebujam ti kakra yi bia so mudi ya chira yesu bi sua de kakra ge hu tete no ye nananom na kwa afaso ye patu ayi
atofuo ne so go ya yesu say ye fa sa ko fa dada na be boy ne ada say fufuru abenti no ye fa ne sa na ye na ye ko nti ye tiefu ni na ase na mo so mo je brama ye na bibia ye ba mo be tie bisi konya na mi tie na wota ye ti so na masepa ye ko ya de e ko sinema bibiri wo ha yesu ya ti bi ni mo bi kire ye nim kakra e kire no so mo de chi kakra ya ko ye yo ye da wase papa Albert Kofi Edu na otie ne nka no ode che papa cho wase misa no eni mu nwie papa cho kwa ni so be ka ho na eni mu nwie ni yentimi nye enchonto na ye obuza se ne na papa Edu ka se ka bo obi ana dan egbo obi so a baby wakasi minuti mihunia opese obusa mi e chire mu bajo a fa be so na yi hunu se ye so dia 0556 55 32 30 bajo odije ba 18 papa we shuma yen we se voice with papa shuma yen yinya ni yi 0556 55 32 30 papa shuma yen menya wase mi sani yen yetimi eyi anu ye ama yo yeda ya hafo nyina se moji bre na don hiri ba ko mo ne yen tene fie ha na lenso ya yelto kon so yetimi enamo nyina abubo ho ye hunu atokuo nia yansoso ene nia yesu se wedi ye akwanchia na sign no nti wedi ye ye ne hia ye ye da mosi kase nyame echira mo nyina makase hwe wo yi na wo hia ma ye mpa hwe hu ye na alimoni bia anoto amani nyame awo mawo no atumi abam esa ade amon ye pede mo ye chia na hwepo nyina na mentia MCA odi fo ba ko pe ne say video programs manager na no brother no oni na odi me foni tutu be bi man grofo ehuro ye nyame hira mo na manager professor onso elmere ya chia wona yensiwo ele bi so da me woni ebushani na ya mamwacho eda mwasenso mo pa bo kopa muhima ya na no ba bo no eham ti ho an me kakra nyame hye da na o hira ho ba yo dia da ye ko so ya eyipiti sene banya kana kwa na wasadi ya ewie wa bo bo odondo ye woni da sene baba